wadi ka beta social media kase akonya no wanya no fofofo to ahu mampo so yanko ntokwada na eban mu a yemfa mampo hene kura mfa ho eti sa titira sam ni sa no ma yesra opem so onka san kire no mampo de yempa ntokwasem yempa titira sam bia wo mampo bibia ye bokko wo bete sautie wo bete sautie nana yana wase enfamra opemso ahemfie ene asante mampon the kingmakers ene kroma ebepie mu e wo ha no so far wo bae de na wahu ye bae no se de no ma sikoe no mamponfo no ate ase omode omu pipa akoma otumfo ama enkraba se yawada otumfo betima frɛ mamponfo na asembi ohobia no waka kire wo na me ade ya na ya me ya ne se mamponhema wafa akonya no fofofo se ase wafa ne se ni fie japade ebi se wadi kan tra social media ka kire ye se akonya no wa mepre ena no wafa so mepre ono so watifie sa na e be frɛ ne so medi mamponhema enti wafa bibia yizi asema wo kan wo adanse se ono ne kan me wa adanse bi ni se wagi dwato awie no wan toto omo a edi dwato ba ye nyina no na watimidi se ni nuo se abrantie bi o akofo no nko ade na ba be hye dem ede pada agu no ho ede na chiri mampon kuro fa ba bi akofa eban mu a yemfa mampon hene kura mfa ho na mampon hema di akira me ede na akofa ho se omaye mampon hene na ye se mampon akunya no ani die kwan so wamfa buo mampon akunya wamfa buo so mampon so ahu ade wadi ka beta social media kase akunya no wanya no fofofo etiri ope no beye mampon hwese obedi okofa brantie abehye dem abebo ne pada so omaye mampon hene no asojafo nkwa be 500 asojafo ne police for almost be 500 no do mbegu mampon so ahu mampon so yanko ntokwada na sabi o bakokura na atitira asem kakra kra wo ho no ye de sa asojafo no kra ko ho na ade bia begu mampon wunim ekwan kro na wunse won fa kwan papa so enye se wo bese hine papa ama mampon no kristo ko fa police for begu mampon eni asojafo na ese ekro ompekro ni ye ompekro no nkoso so ahu wonam trodo na wo kwa ade na wo fa asojafo ade na wo fa police for so ahu asojafo ba wo sei o ma nyi obi kra mfa ne san Canada a police for o ma nyi obi kra nkasa nkire ne da so ahu a police for kra ba kra sabi o nya ba bi kra mo ma na omo de school mu aduane ko mbedi kra na de wo mampon ma na so kwa fa o mo bae so ahu eti sa titira sam ni sa no ma yesra opem so onka san kire no mampon de yempa ntokwasem yempa titira sam bia wo mampon bibia ye bokko eti yesu ehun sa no ehun se wo mu mampon fo no on fa respect so mampon fo no eti ye tro petition be to yewura na so ampa yewura so di so de maaye die de yewura se ana wonyi ni se otan bi na wotan na asoma me kan na evidence wo ho hwa principal begu mampon wan tibia na wan hu bi hwa no akwa fie kwan no ono ana bobo akra kwan no mampon yanko tokwada wo de bu se wo bia se mampon tam be na tete besi na tam be na tokwa si wo tete tam no yanko tokwa so ahu ndi yesi ya de ye pe bibia fenchem otumfo na hwɛ no mfa bibia antu ye mampon man na ye ho ntɔyen se ye hia wa hina odimu ai de ne kwa santema ayi a wono no epia a etimo se nipa nie nipa na eba no so ahu ye po bi otema mampon ho a watena mampon akyɛ ayi ba kra otimi ba wo ti ba bi kra ba mampon wo wonsan bode krata wo receipt ɛwɔ ho ye nim no ye hu ne da ne fie kra so mu hu ne da so ahu eti mini amano ato nana me misa se aposifo na omo ba na omo huhu na wana ye hu bi sada sentokwansi wo hoda entokwansi wo hoda ena nye ohima yi so anka sa no ma we nyina ma hoda wo na se amane ne amamre kwaso bi e ma hoda no a desta bi ba ho na eye problem ana se aboye hu mampon asantema mu no yewura se hwa na obi anko ntokwa hwa na obi anye ye yewura di enti de obeka bia ye di so de yewura beka bia ye ma no enti adan na wo ohima a wo ye mampon hema nko a wo de
yewura nkase kofa police fo brɛ yɛn kofa soja fo brɛ ɔse hwɛ na gidwa to a na hwɛ de ɔfata na fama wo chemicals ɛne wabusua pani na ɔmo bosom we so amasa we de ɔno ankasa kɔhyɛ dɛm no kɔyi nipa no ɛna ɔde ne bɛgyina hɔ no bɔ no paada sɛ mampo ahire ni ɛna ɔmo sa de ne kɔfa aban mu no so ahu yɛ ne police fo ni asɛm yɛ ne soja fo ni asɛm sese wo nkasa yɛ mu nyina no wonya sure sɛ abato ya chemicals yi kɔto yɛ ya ɛkɔyɛ 3-1 mumu bi ɛkɔhyɛ ebi mo akyi na ɛma ɔmkɔto tia yɛ oh ebi kran sida ebi sida yɛ ne chemicals ne deɛ sɛ ɔmo deɛ ɔmo adwuma na ɔmo yɛ ɛna huhu sɛ de chemicals na yɛ na ɔmo pɛ mampon yie so ahu ɔmo pɛ mampon yie baabi a mampon aduru no ɔmo pɛ sɛ mampon nyanko so nti ɔmo pɔ ɔhene papa na de aba mampon pɛpɛɛpɛ ɛna ɔmo pɛ sɛ ɔmo de yɛ bibia na sɛ ɛntimi nkɔba sa 3-1 saa what I say kɛntimi nkɔba sa ɛkɔba 3-1 so ahu nti yɛ ne deɛ yɛ mampon deɛ yɛ impati trasɛm yɛ mpɛntɔkɔsɛm yɛ bibia yɛ krata so ne ɛno wo deɛ fesi aha na deɛ yɛ ni obia ni ntɔkwa so nti efiri ene ya de kopem ne ya wada so a yɛ hwɛ sɛ opem so betimi afrɛ na chemicals asabehia no mampon krodua no de na wo hwɛ ɛwɔ hɔnom ɛna afei chemicals na wo yi omanim sɛ yɛ de yato atia de na wo kare akyerɛ wo oh chemicals ne de mpaibɔ na egusu a yɛbɔ ma wo mo sɛ yankopɔn mo nkwantenten na ɔmo ahoɔden na ɔmo fa yɛ ntu yi na mampon ɔmo ma yɛ enipa papa na wɔhene papa na yɛ ɔmo etimi hwɛ mampon na adwuma kɛse mra mampon saa ne yɛhwɛ no okay sese mija mo akɔ mampon kroma ka bibi ɛkyerɛ ɔmo oh mampon adehyefo a ɛwɔ mampon na sɛ mampon kroma ni nyinaa no yɛsrɛ so obi anka na kɔma nto ne yam na de wɔhema no yiye ne de winim sɛ yɛabɔ agu a sesei otumfo ne mampon panifo hwɛ mu abayi nipa papa de ama mampon ama asumdua ba apɛsɛ sɛ no fata pa de ama mampon kuro no so ahu nti sɛ de obia o mampon na obi ofiri mampon o amanone o ba bia no o ma na koma mra fom bɔkɔ na bibia de na kwam om de mo hwe yanim ya wada ekɔ no eno ma be starte agusu akama ama bibia yɛ bɔkɔ okay ye beda wase wo obi chiara na oh be chia mampon man nyina ena obi o hwe me bia so me chia no obi aye menua tituru mi kɔ o ti region me nkrofo bebree ho ti me chia obi a okay ene ye beda wase misumi da wase